ohina mponsa no de entia mrahye bedwuma chia me hene krata a wocho kokoma ye mrahye bedwane se ne de putupurum wo mu nhia no na wodi mu enchemu abreye ne mfiri wode yenkonsem foforo emu a kasanfonye bi babonten ya no manfo dodo no a eka ho ensem na eye keteka kwan yi bi nade no railway no na manfo bi atutuo na ne wahyehye agu ahyan hodo so aso kotonu so de kodi dwuma banye na wabra nsem ne beto odwa no a na posifo ye wo maimo wo mo agina wo naso aye adwuma sa bride wo mo chi nipa mienu osusu se sa nipa bonfo yi mienu na wo namo aban no bo kaye keteka kwan ya dan kwa maketeke be fa so mo so na mo chira wo tutuo Posifo de nkrata beto abonte a wokyere se wakyere mrantie mienu a eye Ibrahim John eni Bashir Ibrahim a na wo mode nade bi Kofero Fabric Limited ye no wotema ototo wano no oditu dwase se adwuma ekoyi na asoye hye keteke dwumadi so abo won pass won konkofa sa na emei enkotema the senti posi adwuma eku atonsa frɛ adwuma ekoyi mpanimfo se wo momra no meboa posifo na wonye nhwehwemu wasanso akọ asoye hye keteke dwumadi so ɛhɔ no no wo mo akodi nkoma wo hwe se wo mo so baba posi adwuma eko no asoye ene kotoni mabosome de toso mienu no aboa na nhwehwemu no akoso ori nyina mu no posi adwuma eko no kyerɛ se ɛhyɛn miensa ya wo mo registration number GN 850115 ene GT 470515 ena afa GT 670715 ya sa ɛhyɛn miensa ena na nade no gum no wo de akwakosi National Police Training School osi se nhwehwemu no ebewie pɛye.